Subi constituency, Subi constituency na nka wɔ sɛ Dr Mahmood Bawumia ehyia partyfoɔ ama so na me nyabotrɛ ma me nkɔ ahoma no so mmra. Na me ne me nua Daniel Opoku ni nkɔmɔ anɔpa yi. Daniel Opoku yɛ Media General reporter a odi campaign n'akyi. In fact, office of the vice president. Ɔno yɛ ɛka media team to Media- senior reporter for the vice president. For Media General. Yes, maame, nkɔ no hɔ na me ne ne ni nkɔmɔ anɔpa yi, because video so bi ɛba ne nkɔmɔ no ɛba no yɛ sɛ Subifo agya na Daniel ɛwɔ ahoma no so. Dani, good morning. Good morning, Nina. Na pɔm te sɛ? Yesu adum na ahosuo. Nyame adom, biribi abɔkɔ. Ɛnura, in fact, so far memusa sɛ campaign no, mugu so a moyɛ campaign no, nneɛma ɛkɔ sɛn? I mean, team no, I mean, deɛ sɛ na campaign no si kɔ ɛwɔ grounds? Yo, sisan na mi n'o ka se campaign na ɛkɔ yie. O ti hwɛ kwan a Dr. Mahamadu Bawumia ɛtu anamɔ no ɛne aporɔ hɔ bɔ na amanfoɔ no agye no ato mu paa. Ɔmo ayɛ ɔmo adwene sɛ ɛyɛ December 7 a ɛyɛ dɛ yɛ adeɛ ɔbɛto aba kakraka paa de ama ɔmanpanyin abɛdi akyi anaasɛ NPP flag bearer Dr. Mahamadu Bawumia. Nti campaign deɛ, kwan no agye ato mu. Ɛwɔ sɛ yɛnam kwan mpo a, wɔn sɛ bebree no de mirika ɛde sɛ wɔgyegye party no T-shirt ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo ankasa ɛkɔ akɔyɛ campaign no ama party no na mi adum ade December ɛba no, ɔmo atumi ato aba no. Bɛhwɛ a, wotie sɛ na Dr. Mahamud Bawumia ɛkasa a, yɛde a yɛ nkurɔfoɔ saa pɛ sɛ ɔmo se paa ne sɛ momfa steer no ɛma me. Edu hɔ pɛ na obiara abɔ agye so, nti ebe fa naa ne agye na ɔmo ayɛ ready sɛ afei ɔmbɛto aba. Yɛbɛyɛ biara no, ɛyɛ ade ɔmbɛto ama Dr. Mahamud Bawumia. Nti campaign ni deɛ, Okay, now Subi, yɛhwɛ Subi constituency, yɛde nnura mo yɛ amadwene sɛ team no, I mean, Dr Mahmood Bawumia sɛ wokɔ akɔhyia Subi constituency, okɔduru yi a, enipa a ɛwɔ hɔ no sɛ ɛyɛ assembly member koraa na ɛyɛ float anaasɛ unit committee member koraa na ɛyɛ float a, nka saa nipa no mpo nka bɛdɔɔso asen saa. Nyɛ sɛ sɔsɔsɔsɔsɔ ama kyɛ sɛ ɛnsɔ ani ama mokɔɛ na kyɛ sɛ mabɔ mabu a moantumi anhyia Subi constituency. Patɔ wo na wodi campaign akyi bɔyɛ saa nkyerɛ mu no. Yo, wohwɛ kwan a Dr. Mahmoud Bawumia ahyehyɛ ne campaign a, yɛde bi a yɛfrɛ no stakeholder engagement. Na stakeholder engagement ɛno kan ne ahemfo no kɔhyia, ɛne asɔfoɔ, ɛne mujirimi mpanimfoɔ. Ɔmo na odi kan ɛne ɔmo kɔhyia, na ɔne ɔmo kɔhyia wie a, na waka ne tirim pɔ akyerɛ ɔmo. Na ne other part no yɛ sɛ ɔne party ma ɛbɛhyia. Na ɛfɛ pii no sɛ ɔne stakeholders no kɔhyia a, wɔsɛ party ma nso bebree aba abɛka stakeholders no ho na ɔne ɔmo nyinaa kasa. Na ɛno akyi no ansa na ɔkɔyɛ nea yɛfrɛ no the Bawumia Connect. Na Bawumia Connect yɛ sɛ ɔne party fɛ ɔkasa. Na ɔnya Subin no, yɛ ka kɔ Subin no, yɛde mpani ɔne mpanimfoɔ nyinaa kɔhyia yɛ. Na owie na ɔkɔ Connect hɔ no, na Connect hɔ na ɔmo nyɛ ready na ɛsan ne mmaa yɛ, nti obetwa mu ɛna ɛsan mu kɔ Nana Poku ewie n'ase nsa na ɛbɛsa akɔ Asawase. Nti Subin no, ɔsan kɔ Subin. Subin, the last place, around 10 p.m. a ɛyɛ mampanin abɛda akyi bɛsa Mahmoud Bawumia ɛne ɔbɛkɔ kasaeɛ ɛwɔ ɛyi stadium hɔ. Nti ɛno ankasa ma wɔn bɛ ɔkɔ Subin, ɔne ɔmo kɔ kasaeɛ anadwo no, na ɛsɛn no na bebree na wɔ hɔ na ɔno nso ɛdɔɔso. Nti saa report ɛbɛyɛ kase ɛna ɛyi nkurɔfoɔ bu afu, ɔmo dwa line na ɔmampanin abɛda akyi aba hɔ no, ɛno ɛnyɛ no korɛ sɛ ɔmampanin abɛda Ah, akyi but na ɔwɔ but hɔ. But o ka sɛ, what was the arrangement? The arrangement was that ohyia stakeholders ni wie a, ɔba abɛyɛ Arrangement connect bi ano- ɔba abɛyɛ ɛyɛ ne sɛ- ɔba abɛyɛ Bawumia Connect no ɛwɔ Heroes Park. Saa ɛna na ne ɛna teɛ. Ɔbaayɛ no na ɔmo nyɛ ready. Yes, because Ɛna ogya hɔ kɔɔɛ. Ɔbaayɛ no, yɛn nya wa nkɔ. Ɔbaayɛ no, the county traditional leaders no bɛ ɛkasa yɛ. You have just 1 minute remaining. You can dial *5. Nti me nua Daniel, aha, Dani. Hello, bàtà mi tie o. Aha, nti ɛfa na abɛdu ɛyi Prempeh Assembly Hall, ɔkasa wie yɛ no na ɔkɔ ground hɔ, ɛyɛ part ɛyi baabi a ɛne ɔmo akɔ so ɛyɛ Bawumia Connect no. Na odu hɔ no na ɛyi ɛyi Heroes Park hɔ na ɛhɔ nyɛ ready nti na wɔ sɛ. Oh okay, nti it means that na organisation no ɔmo nwiei, is that the case? Eh, Dani, yɛbɛsa aba hɔ na yɛne wadi nkɔmmɔ na afei yɛahwɛ. Abusuafoɔ, yɛbɛkɔ Daniel Opoku, yɛ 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 reporter, media general reporter a wɔne Dr. Mahmoud Bawumia campaign no ɔka ho a ɔ ɔreport de ma yɛn, ɛna yɛne no edi nkɔmmɔ no na Evans Nkum. Okay, wonim, eh, me follow Atwema Kwan Nwoma deɛ no. Deɛ deɛ ɔmo yɛ ne sɛ Doctor Mahmood Bawumia nhyia eh, supporters no at the beginning. Ɔdi kan hyia ahemfo ne mpanifoɔ ne ɔmo interact nti owie ansa na wakɔhyia support. So for instance, in the case of Atwema Kwan Nwoma sei, around bɛɛ 9, 10 thereabout, saa time no wɔhyia, no, I think 8, 8, 9 thereabout no wɔhyia ɛyɛ traditional leaders and then the clergy ɛne other opinion leaders ɛwɔ Twɛdeɛ Mame, sana wɔba. Mame, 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 but the issue is that so once a o o o obewie It could be sɛ leadership ne deɛ no leadership no owie a ɛwɔ so aba ɛna ɔbaayɛ no na ɔmo nyɛ ready, nti what happen? Meba, maame ne Daniel enwie ɛwɔ hɔ, nti Dani na mo ma yɛ the account mo ba bɛduru hɔ no, is it that ɛyɛ organisation, constituency organisation, ɛna na ɔmo nyɛ ɔmo adwuma nwie yɛ, anaasɛ the plan was not to meet them immediately after meeting the clergy ɛne nananom no? Organisation a ɛyɛ nkɔ yie, ɛsɛ sɛ baabi a yɛfa ma wɔn Bawumia eti anamanfo biara no, obiara ne traditional leaders yi wie pɛ, ɛne asɔfoɔ no yɛ wie pɛ, the next stage ɛyɛ community connect. Eti saa ɛne Joe na ɔhyɛ ne campaign ase no aso aso ara bɛte ne dɛ na no yɛwie owie traditional leaders no a ɔkɔ connect grounds no na organisation no ɛnyɛ ready, nti ofi hɔ ɛde nso bɛ nsa ekɔ ewie no ase. Nti ofi ewie no ase no, ɛna ɔbɛsi kɔɔ asawa ase. Ewie asawa ase no, sɛ ne nso si ne nsa, ɛna ɔba Subin back, ɔba na ɔba yɛ ready a ansa na ɔne ɔmo ɛɛkasa. Nti ɛdi abɛta ma ɔde wɔn ɔkɔ ɛyi connect n'ase ɛne ɔmo kɔkasa yɛ ɛyɛ around 9 to 10 p.m. hɔ. Nti 9:10 p.m. ɛna mo kɔɔ Subi constituency? Yeah, around that time no, ɛna ɔkɔɔ hɔ, ɛna ɔne ɔmo kɔkasa. Nti the last place a ɔne ɔmo kasa yɛ ɔne Bawumia connect ansa na ɔreturn for the day, ɛyɛ nwura ansa na ɔreturn for the day. Okay, nti meeting no, na meeting na ohyia clergy ne nana no, ohyia mo wɔ yi Jubilee Prempeh Assembly Hall, that is Ɔhyia wɔ Prempeh Assembly Hall na hall hɔ yɛ very big place, nti ɛna baabi a bɛ Dr. Mahmoud akɔyɛ de ɛyɛ traditional encounter na the stakeholder encounter ɛbɛkɔ no, party man bebree ba hɔ, ɛba meeting na ase, but ɛhɔ no the best bi yɛ to speak to the traditional leaders na ɔne ɛyɛ asɔfoɔ ɛne ahemfo ɛne mejini mpanyinfoɔ ne sɛ opinion leaders. Ɛhɔ na ɛsɛ ne team fɔ ɛde kyerɛ ɔmo mo nso ɔmo aka ne ehu ɔmo nso akyerɛ no. Efi hɔ a yi aba the second leg, ɛyɛ the Bawumia connect. Ɛhɔ na ne party mmaa, the grassroots and everybody ɛde tia ne waka ne team fɔ nsa akyerɛ no consistently. Sɛ saa na Dr. Mahmoud Bawumia ɔyɛ anaasɛ ɔbɔ n'akorɔ saa na ɔyɛ no bɛn mu ɔkɔ esi de no na around that time na ɔmo nyɛ ready. Ɛnyɛ the first time ni nka sɛ yɛkɔɔ ɛyi asɔkɔyɛ anaasɛ ɛyi adansase kɔ a ɔmo kɔ yɛ mo nso ɛyɛ the same thing. Ebi yɛ organisation no na ɛnyɛ ready, ɛyɛ saa da so ebi ɛna organisation no sɛ ɛna anyɛ ready, nti ɛba saa na ɔyɛ other activities ansa na ɔsan ba ɛnyɛ ɔmo aba abɛkasa. Nti consistently no ɔengage party foɔ no, but ɛde kɔn na organisation na ɛnyɛ ready na party foɔ nso ɛbi mmaa eti na ɔsɛ ɛtwɛn ɔmo ba ansa na bɛtumi ne ɔmo akasa. Okay, nti so me to ase yɛ di anagyɛ sɛ mo delay, Bawumia team no delay ɛwɔ is it ɛyie n'ase anaasɛ meeting na ɔmo yɛ ɛwɔ Prempeh Assembly Hall no? Ɛyɛ sɛ ɔfoforɔ traditional leaders na ɔsɛn maximum 1 to 1.5 hours ní ɔmo ɔbɛ nyinaa akasa na wagye ɔmo adwe nkyerɛ. Ɛɛ mmea no ewie na ɛde bere mu no titi bɛ sisɛ na itinerary na saa ewie no ɛnka ho, but ɛbɛ na sɛ ɛkɔda nso wɔ sɛ ɔkɔ ewie n'ase, sɛ ɔkɔ ewie n'ase bɛyɛ around 30 to 45 minutes na ɔte almost an hour na ɔkɔ ewie n'ase, ɔte mu sɛ ɔmo apɛ yɛ akasa. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo baa hɔ ansa na Dɔkta Mahamudu Bawumia esi ewie no ase abɛtoa ne campaign no so. Nti ofii hɔ pɛ na ɔbɛsi kɔɔ Nsawase na ɔbaa Manhyia South ansa na ɔresan aba abɛhyia Supreme Party for party mma. Okay. Nti ɛnɛ no what is the arrangement? Ɛnɛ mo round sɛ te sɛn? Ɛnɛ nso ɔyɛ three constituencies. Ɛnɛ ɔbɛdi kan asate ofie Ahafo Ano South West. Ahafo Ano South West. Ɔbɛyɛ wɔsɛ meet and greet. Meet and greet no, ohyia party mmaa na okyerɛkyerɛ mu, ɔwura market places na ɛne adwadifoɔ na ɛne wɔbɛhyia obiara no, adrabafoɔ, trɔtrɔ drivers ne ɔmo ɛɛsa na ɔkyerɛkyerɛ wɔn. Ansa wakɔhyia ɛyɛ the stakeholder engagement, ɛna ɔhyia ahemfo ɛne asɔfoɔ ɛne imam mpanimfoɔ ne ama akeka na waka ne ti ne fa kyerɛ wɔn sɛ ɔno nso agye adwenkyerɛ efi ɔmo hɔ. Ɔgye adwenkyerɛ fi ɔmo hɔ a, ne watwerɛ na wɔyi ɔmo ano ɛne nea ɔmfa ɔman no hyɛ ne nsa sɛ ɔba a, adeɛ a ɔmo ha no nyinaa no ɔbɛtumi ahwɛ ansa na wakɔyɛ the Bawumia Connect. Nti ɛno nso nyɛ wie pɛ no, ɔbɛsan ne party ma asan akɔ akɔhyia no ɔno nti wɔpɛ ɔbɛkɔ a. Nti ɛno first place Ahafo Ano South West, second place ɛyɛ Ahafo Ano North, ɛna third place no yɛ Ahafo Ano South East. Saa three constituencies yi ɛna ɛno ɛbɛka ma ɔde Bawumia ɔne nyinaa bɛyɛ adwuma na waka ne ti ne pɔ akyerɛ ɔmo. Right, Danny, thank you. Maanopɛ ma me na wase. Thank you, Dase. Right, nti.